Etino saa adentino do eye asebisa papa mu na wubusa nyame nhyiraw enya bone so but se wotete ase se waka wate ase wate ne okaye no wasonsiye no wate se ye homeda no kronkron de wate ase de a ese wo ye ne se ne wo siti ase no fa na nyafe na obebusa question se na manye na adentra so ene akyinye bemu a obeka se wo ya soden wo ye penibone ana akwala bone ebi asebisa we bi na Sakaria John ne papa so ka Elizabeth ekunu Sakaria obusa ye no wa musa no bone so nanso kwa bi so na ye bone hu se question bi wo ha obusa hunhum no nyame hu se wo ya soden nyame hu se wonimde na ase wo di akyinye wo challenge wati ase enso no hwan na ekasa saa so ati se emua de question na wo tro tom wonti bibia ase a yes ubetuma abusa but nyame mu no ohunye se Sakaria se no sibusa ye no na nya ne kwaso se na maba kokrai ebeye den na be meye den na meyira nye meye den na matumi akokwanso so ohu na chese wa mu nyankopon no se ono na ekasai se nyame betumi ade nyina ye ntina ma obofo no ka se me gina ho se obofo Gabriel nyankopon akoa nyankopon obofo a wafsoma me ewo wo nchen di ni okaye no ni obofo no kan me ehu se Sakaria no onyini te no kra e bone ma no so onyini na se mbisa nti ewo se wo ye no kronkron wo pe wu mpe ewo se wo ye no kronkron yesa obekogim beko ba bia wo mpe number 7 na se manye ni sa edien na ebetome se manye ni sa edien na ebetome na chese de dikan bronika sem wose why disobedient asroden why disobedient why asroden tom na America no se won ti ase na wubusa na opesi echeche omu wo kwampa ne wodoso de a asembisa no wo ho kwan se wubusa na se wate ase na wo de emuade honhom emuade question busa de a ene onyankopon be che okwaye eduamu aburo na chese wo muade because ebi na Pharaoh obusa question no why ne musa mu nyankopon na wo se mema mo kokosom no so question we enye question odi pe odomu aye odi pe emuaye papa na wodi a church afoforo so anase wodi atu anamopa anase waye ni nyame pese woye no anase wonti ase nti ne wo busa na mom woti ase na mom no ase a hantan question why ne sa nyankopon so atendidie kra eti wonso se wo busa anase wo ya soden a na se wo kan wo mu se na se manya edien na betome na kan so nyankopon bebu waten enti na chese wo pa chese wo bebuso manya edien na beto edien o se yetumi kan ka se edien na obetuma ye me wo se mi nkotwitwa dwae ho man nkotwitwa edien na obetuma ye me so wo se mi nkotwitwa man kwa edien na obetuma ye me o na chese challenge untumi nya mi foko ni aka ebi aka ne saa nyankopon untumi ni nyi ano se ne oni wunua eyi ano untumi ni nyankopon yi ano se ne wo ne obra eyi nsema no enu nti onua dofo mo animra ubenya asotwen odo beko asamado wonkwa na nyina so wo kase na manya de na betome a handsome answer no ye tupe wo say ubenya asotwen na odo beko asamado wonkwa na nyina sign se wanye dano da konkondi na chese onue ti awutie mi na si yetu ye ni hwe wiase omo awunim wo omo no so se wo kaakaya na obi biara onfa homeda no enye serious anase woni homeda no kronkron na onye no sede efata no wo kaakaya wo hwa saafo no ehe na omoko ombenya nkwa debi omunya nkwa ombeko hell simple nya fe na nurse na adan na very na adom ti debi onua wo ka won gubu adom ni ho adom atwam ipa ocho wo ka won gubu adom atwam sabre ni adom bre no so nche se adom ni nti yenkoso ntraboni mu na dako de ebe ye odabone adom ni say yes mama mo bre bi ebia mama mo 4 hours wo de mo fa nante ya mo fa nya ne mo pe eno ni adom no
And if you walk 4 hours in Munano, Bonibia Mubidibia Mudi Muni, but moon making sure, says 4 hours no song, na me bomb my bay mua, will be beer of baby Ujina piano, me chose out Jina Bonimo, me do co hair. Eti, I don't let him, they say I can't attemu. Sani Yame, Ashishama, Nipenina, Unity Unia, Memenda Kai. Na yɛ no kronkron ɛma obi a nyɛ adwuma obi a wɔwɔ fie wadamfo obi a ɔbɛn wɔ mma obi a nyɛ adwuma yɛ no kronkron na onyame obɛhyira no pakyɛ so trase na yɛmmɔ mpaeɛ yɛwura a wabɛkyerɛkyerɛ yɛn ɛnɛ awia yi ayɛ yɛn nka wo din sɛ wame ate aseɛ nka yɛde sika na ɛtɔ nsɛm a ano ɔden sei nanso yɛntua hwee meda wase bebree mesrɛ wo asɛm yɛate ɛyɛ yɛn dɛ ma yɛ ahoɔden papa mienya mu nufusuo ɛwoɔ ɛyɛ dɛ dodo na afei yɛntumi mfa ni ɔbonsam so yɛ na ɛɛden nanso sɛ yɛka yɛn sisi so ne yɛka sɛ yɛgyina mu ama wa wɔn nkronkron no abɛboa yɛn na wɔde ɔpini a ɛni kabea ɛbɛdi ama yɛn meda wase so atie me mpaebɔ ɛna awia yi wɔ yesu din mu na mbɔ mpaeɛ amen. Mehyia Awurade